CID a wɔn nim no dada a yɛabail no wɔ hɔ some months back no o. Oduru hɔ a yɛrekan ne charges akyerɛ no, ɛno nko ara a yɛreka akyerɛ no koraa no, yɛwieɛ 1 million bail bond ɛne yɛde too ne so with two sureties. Nyame yɛ adom ɛma yɛtumi ɛyɛɛyɛ. Ɛna wɔn sɛ ɔkyena ɛyɛ Tuesday yɛmmra court. Me nua, yɛ kɔduru court a, court soso se ne charges no ɛyɛ sɛ waman ne without license, na kyerɛ sɛ watu afam agudi a ɔnni nkrataa. Wei na ne yɛbisa yɛn ho sɛ Emmanuel Armah Kofi Buah a ɔyɛ Minerals and Natural Resource Minister, wokae sɛ ɔyɛ press conference bi a ɔse wakye Wontumi excavators, wakye ne pickups, wasan revoke ne license a wasan freeze Wontumi account no. Ɛna na mebisa sɛ na license no a na Emmanuel Armah Kofi Buah a ɛka sɛ wa revoke no, ɛneɛ na ɛyɛ ne driver's license na wa revoke anaasɛ ne mining license? Ɛgya akɔyɛ court nsɛm nti no yɛbɛ prove wɔ ha, because I know Chairman Wontumi sɛ ɔyɛ legal license miner a ɔyɛ n'adwuma te sɛ deɛ obiara yɛ n'adwuma no. Na yɛwie na court no nso so mbail no a, ɔno nso so akɔfa 15 million a ɛyɛ 150 billion titi sika no ato Chairman Wontumi so sɛ yɛmfa saa wei no ɛnyɛ na yɛmpɛ landed property in Accra. Eti Ali ayɛ te sɛ Kumase. Ɔn sɛ Kumase Metro no ɛyɛ Suame, Kwadaso, Bantama, Nhyiaeɛ so, wote aseɛ, ɛna Asokwa ɛna ɛyɛ Kumase. Eti sɛ wowɔ plot anaa wowɔ agyapadeɛ ɛwɔ Bosomotwe, Nyinahini, Ɔboase anaasɛ Ɛdwo so a, ɛnka ho o. Angel, Angel. Nti ama ayɛ sɛ ɛwɔ sɛ wonya agyapadeɛ ɛwɔ Accra ha, Central ha, ɛna yɛɛyɛ. Afei nso so yɛagye Chairman Wontumi ɛ passport sɛ wontumi ntu kwan kɔpem sɛ yɛbɛwie ne case no nyinaa wo. Eti sɛ esi Ali sɛ ntɔkwa asi Ghana ha na ɛwɔ sɛ obiara dwane a, Wontumi deɛ ɔntumi nwane bi because yɛagye ne passport. Na yɛagye wo passport, Ali, wo bɛyɛ dɛn? Yɛagye ne passport, yɛagye ne passport. Afei nso so every 2 weeks biara no ɔnkɔ police CID hɔ nkɔkyerɛ ne din anɔpa ne anwummerɛ. Owie a, ɔngye paper no mmerɛ court no registrar ɛmɛkyerɛ no sɛ wakɔ hɔ ampa 2 weeks bia o. Already nankasa no Chairman Wontumi ɛkɔ EOCO 3 days biara kɔ report wɔ hɔ. Ɔna ɔmo de 50 billion ɛyi ne to ne ti so, ɔkɔ hɔ 3 days biara. Afei yɛgyinagyina anim hɔ a, yɛhwɛ sɛ polisifoɔ bebree abɛgu court ha, etuo ne adeade ne ɛsɛ na adɛn oo, na ɔmo abɛhyɛ Chairman Wontumi de handcuff agu ne nsa ɛde n'akɔ High Court Four. Ɛhɔ so bie mu a, yɛde ne kɔgyina judge n'anim a, judge no nso so se Chairman Wontumi akɔ Tano Nimiri Forest akɔ akɔyɛ mining. Yɛn no nso so 10 million Ghana cedi, tete sika no 100 billion, nipa baakofoɔ. Eti kyɛ sɛ saa Tuesday no ɛda ne ba awieɛ no na bail condition ɛda Chairman Wontumi nipa baakofoɔ so no ɛyɛ 250 billion. Ah, bisa sɛ wɔkum nipa mpo a nka ɛbɛba ne sei. Ali, Roma asraafoɔ no a wɔn kum Yesu Kristo no koraa mpo no, yɛahwehwɛ wɔn de saa condition wei ato wɔn so ana? Eti fiti ɛnura ɛyɛ Wednesday besi ɛnɛ Thursday no, ɛna yɛgu so a yɛrehwehwɛ 15 million no ɛho bail condition no. Nipa a obenya bie ne adeade ɛno wonya bi koraa mpo no, officers wɔn wɔ AESL ne ɛyi yɛfrɛ ne sɛn Lands Commission, wɔn bɛkɔ akɔyɛ evaluation aka efie no lan ɛyi air condition ɛwom ɛne curtains egum ɛne efie nankasa cement yɛde tɔɔyɛ ɛne ho nkɔ basa saa. Ma ɛnura Wednesday ne nyinaa yɛntoma nwie, ɛna ɛnɛ yɛgu so a yɛretoa so. Nti sɛ ɛnɛ koraa yɛtumi wie 15 million no a, na asa akɔka 10 million. A ɛno nso so yɛsɛ bɛhyɛ aseɛ akɔpɛ ho nkrataa. Na Ali, deɛ ɛma yɛ awerɛhoɔ ne sɛ ɛnɛ Chairman Wontumi ne yɛde yɛ no o. Ali, sɛ moamfa mo ano antom anka bi a, ɛne yɛde yɛ Chairman Wontumi. Sɛ ɛbɛyɛ me ne wo mmienu a, me woka sɛ 50,000 anaasɛ 500,000 koraa property a, me nua, woahwɛ yɛde bɛtum ama gye sɛ atemu da ɛna ɛbɛma yɛapreli mi o. But mmerɛ a yɛayɛ wɔ Ghana ha so kyerɛ sɛ it should be fair to everybody. Angel. The law must be fair to everybody. Sɛ woyɛ ohiani, sɛ woyɛ sikani, sɛ woyɛ deɛn, it has to be fair to you. But obiara yɛ din because ɔyɛ Wontumi ntia. Na abɛhwɛ Chairman Wontumi a wayɛ mmɔbɔ, wayɛ mmɔbɔ na ɔhyɛ police cells fiti Tuesday ebesi sɛ mmere because wo deɛ nkyɛn nyɛ o nanu ada sɛ President Mahama ɛkɔɔ UN conference, ne bu afu sɛ adeɛ a Israelfoɔ de yɛ Palestinianfoɔ no ɛnyɛ. Ɔno asɔre apue na wo deɛ wode yɛ Wontumi ɛwɔ ha yi, ɛnkyɛn Palestinianfoɔ adeɛ a ɛyɛ Israelfoɔ de wɔn fam. Na ayi wonyɛ sure sɛ wei yɛ yɛ ɛni kwan sɛ yɛde ɔmampanin bam na yɛma institutions ne nyɛ ɔmo adwuma? Nti adɛn nti na ɔkɔka Israelfoɔ ne Palestinianfoɔ ho asɛm? Ɛyɛ n'asɛm sɛ asɛm bi ɛba na obi ntumi nka bi a, ɛyɛ dɛn na President Mahama ɔkɔka Israel ɛne Palestinianfoɔ ho asɛm? Asɛm bi afa obiara ho o. Asɛm biara, Ali, ɛsɛ ɛfa obiara ho. Ɛnkasa mmea ɛmfa ne mbam. Ɔno na ebedi president a for the first time anifirafoɔ nyinaa kɔ demonstration. Mimi hu bi mpo da fiti si ɛwɔ mi ma mi bɛduru baabi a ma du yi. Dabɛn no? O ti ase ah, wɔn ho sɛ last 2 weeks anifirafoɔ akɔ demonstration wɔ Ghana. Ali, mi nsɛn ne video ni mbrɛ wa na. Angel. Angel. Kamani bɛgye deɛ. Mɛsɛn ne bi abrɛ wo. Anifirafoɔ akɔ demonstration ɛwɔ Ghana ha sɛ yɛtwi a wɔn ka nifirani ne nsɛm hyɛ yɛ sɛn a, ɛno nso so wopɛ sɛ obetua mo ka. Ɛnɛ yɛse parliament yɛntumi mbie parliament ɛma ɔmo nkɔ because of sikasɛm nti. Ɛnɛ sogyafoɔ nyinaa ɛkɔm de ɔmo because ɔmo sika nkɔe. Ɛy, ɔman bɛ ni. Ɛ wa wa wadaroma ayi o boss Chairman Wontumi ne first arrest no, afidie yi aso ne bere se yɛ nam ne odi nkɔmɔ a na wo lament sɛ ɔyare, ɔyare, wokura na duro wopɛ sɛ ɔde kɔma no yɛnya no. Yɛka sɛ napɔmuden te sɛn? 5 October 1993 ɛwɔ seneta yi so no, wafiri Agbɛtɔfɛ a ɛyɛ ne hometown a te sɛ deɛ ne hometown ɛyɛ Adaa 1993. Yɛnwieɛ, wofa Daniel Domelevo ne passport number A454800, wɔn issue no 28 February 1996. Ntia ne yie sɛ wofa Daniel Domelevo ne passport a wɔn issue maa no 1996, passport number A454800 issued on February 28 February 1996 a, date of birth no ɔyɛ no 1 June 1960, meaning sɛ 1 June no aba abɛyɛ mmienu. One person okita date of birth mmaako mmaako mmienu, date of birth mmaako mmaako mmienu. This time around woyɛ passport wɔ wo hometown. This time around, Daniel Domelevo no a ɔte kurom a ɔse ɔyɛ anti-corruption crusader no, montie baabi a ɔde ne hometown san bae. This time ɔso ɔnyɛ adani biem na mmom 1996 ne passport no ɔso ɔnyɛ adani biem. Sese deɛ wasan asesa atransmogrify aba abɛyɛ Asante disi kronkron a yɛfrɛ no Prɛmpɛ the First. Saa nipa wei na nenam kurom ha a ɔsi yɛnyaa no na corruption ɔno na ebɛtumi atu aseɛ. Corruption bɛn ɛna kyɛn adeɛ wei adam ɛyi Domelevo ayɛ? Obi a okita hometown mako mako tere hwan na ɛwɔ Ghana ha a okita hometown mako mako tere? From Agbɛtɔfɛ a ɛwɔ Togo, ofiri hɔ 1993 na wasan asesa no na wayɛ no hometown Adan. Ofiri hɔ 1996, 3 years later, na wasesa ne hometown from Adan na wabɛyɛ no Asante Kumase. Ɛnɛ ɔno no te ha sɛ nkurɔfoɔ bi yɛ corrupt.